Hallelujah. Onyame ti asefo yɛda wase papaapa wɔ no kwadie ho. Meda wase bebree sɛ wode m'ani wode asa ama me Awurade. Mehyɛ w'ani onyam sonko. Sɛ Awurade wobɛkɔ so, Awurade de ani ayɛ adwuma hyɛ wo din ne onyam. Meda wase wɔ Jesus Christ din mu. Na afei mebɔ mpa Nyame nkronkron sɛ fa w'akwan na Awurade kasa kyerɛ yɛn nyinara. Na ewieyɛ no yɛakasa mpa. Awurade wayɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne. Yɛda wase bebree wɔ Jesus Christ dim na yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo me ma wakɔ aba biom de ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Ɛberetiawa bi ni na manya cold kakra. Nti me na m'ani nyinaa asi. Na aseda nka Nyame sɛ ɛnnɛ ɔde m'ani akyɛ me. Ɛno nti me ma wakɔ aba ɛde ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so biom. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm afi Hosea, odifo Hosea. Nwoma ne ti 6 baako kɔsi 3. Adɔfo menti Awurade asɛm. Ɔse mommra me nkyɛn, ɛfisɛ momma yɛmbrɛ Awurade nkyɛn, yɛnsan yɛkyi mbrɛ Awurade nkyɛn. Ɛfisɛ ɔtetee yɛn mu. Na afei ɔpɛ sɛ ɔsa yɛ yareɛ. Onyame pirapira yɛn. Na afei deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyekyere yɛ pirakuro no. Ɛdeɛn na asɛm yi pɛ sɛ ɔka? Bible kyerɛ sɛ na yɛte bɔne mu yɛawɔ ntwɛtwɛdɛ sɛ nnwan a ɔmayera. Nyame asɛm no ɛba abɛsiesie yɛn. Ɛbɛpirapira yɛn na ɛbɛsiesie yɛn nso. Na akyekyere yɛn afam Awurade ho. Ɛfisɛ ɛtɔ da bi asɛm no ba te sɛ ogya. Ɛtɔ da bi ɛba te sɛ hama, ɛba te sɛ piaw. Nyame asɛm no ba ɛte sɛ sika ndufe no. Ɛba te sɛ ahwehwɛ a ɛyi yɛ tibea ɛkyerɛ yɛn. Ɛtɔ da bi asɛm no ba a ɛna fam. Nanso so Onyankopɔn ka kyerɛ yɛn sɛ yɛtetee yɛsɛe. Asɛm no aba bɛyiyi yɛn ho. Nyiyi bere no ɛnyɛ ɛbere a ɛda fam. Nanso Nyame nkronkron kasa dom yɛn ahoɔden ma yɛtumi ɛde gyina yɛn nan so. Ɛno nti ɔse yɛtetee yɛn mpo a yɛbɔne ma yɛkɔpia tibea bi mu mpo a ɔno Nyame ne mmɔborɔhunu no ahwehwɛ yɛn ehu yɛn. Nti ɔpɛ sɛ ɔsa yɛ yareɛ na ɔkyekyere yɛ pirakuro ma yɛn. Na ɔse mmerɛ tiawa bi mu no ɔbɛsiesie yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtena ase ɛwɔ baabi a ɔwɔ. Yɛbɛtena ase kronkron yɛ mu ɛwɔ Awurade anim. Onyame hwehwɛ nnipa a wɔn ate wɔn ho ato wɔn ho pan sɛ ɔmfa wɔn nyɛ adwuma. Ɔdɔfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛhu Awurade yie. Yɛbɛhu no yie no momma yɛmpere ɛnhwehwɛ no. Yɛmpere sɛ yɛbɛhu Awurade. Ɛnɛ nnaadaa nkyerɛkyerɛ ɛne nnaadaa afotuo bebree na aba. Nanso me ne wo sɛ ɛnya ɛbere ma twerɛsɛm no a ɔdɔfoɔ Onyankopɔn nso fi soro mu soro bɛboa yɛn. N'asɛm yɛ nokware na n'asɛm nso tumi wɔ mu. Nti momma yɛngya yɛn ho ɛmfa mma no. Adeɛ bi a wofɛ mu biara ɛnso nkyɛn yɛn Nyankopɔn no. Ɛno nti momma yɛmfa yɛn ho nto no so. Na sɛ yɛde yɛn ho nyinaa ma no ne yɛpere hwehwɛ no a ɔno Awurade ɔse ɔbɛtie yɛn. Na mpo ɛbɛdu sɛ adeɛ bɛkye no na biribi a yɛbɔɔ ho mpaeɛ ɛno anadwo no ɛbɛdu sɛ adeɛ bɛkye no na Onyankopɔn ayɛ. Agye sɛ woamfa nhyɛ ne nsa Nyankopɔn ne din no agye sɛ woanka nkyerɛ no. Na Onyankopɔn bɛtɔ ne bosuo ɛne ne nsuo agu yɛn nyinaa yɛ so. Akoma so ahwehwɛdeɛ biara a ɔde bɛdom yɛn. Edidifo bebree ehunu amanne. Ɛnkankan ɛne yɛ sikasɛm. Ɛnkankan ne apɔmuden. Awurade hu ne mmɔbɔ. Yɛhia ahoɔden a ɛyɛ honhom ahoɔden. Yɛsɛ hia ahoɔden a ɛyɛ honam mu ahoɔden. Nti Onyame boafo boa yɛn. Onyame domfo dom yɛn. Awurade boa yɛn na yɛhu w'ani onyam na wo kɛse. Yɛwo nko ara ɛna wobɛtumi agye yɛn. Nti Awurade yɛda wase. Ɛde Awurade yɛn ho hyɛ wo nsa sɛ da nyinaa ma yɛnkae sɛ yɛbɔfoɔ ne wo.
nti wo na wobɛtutu yɛ anam ama yɛn. Ɔdɔfoɔ ɛnɛ deɛ Nyame nhyira wo na kyɛ asɛm yi ma ɔfoforɔ so nti bi, ɔfoforɔ so nyɛ bi ntie. Yɛn nyinaa yɛmfa nhyɛ Awurade din kronkron ne anuonyam. Afei sɛ wo subscribe nso a, ɛberɛ no nie, bɔ mmɔden na subscribe na ɛberɛ bi a yɛbɛposti audio anaa video biara no, wo nsa bɛka wo kyɛfa. Menim sɛ wobɛyɛ ne saa, na nea wode kɔma no no nso waka akyerɛ no sɛ ɔno nso ɔnsubscribe saa. Nyame nhyira wo na ɔntrɛ w'ahyɛ mu. Na sɛ Yesu ama ɛnna a yɛbɛhyia ɔkyena wɔ line no so. Hwɛ wo ho so yie. Bye bye.